Kasiabo edi brema nyumre samufu asante ebo akwaku benedete so ne sokroje di ama yedi animunie anwumre bade wakasi amaka yagumu se yankasa me yakwa huntintim twetwe no wahini ni ama krancha da zo asof mami premier ni mene nana kwabena kese Kasiabo no emie biemu ankasanie board chairman de ma otumfo say to the second foundation nana professor wonyene ba boachie je wahin otoso mieno ya woye otumfo hia hene enna woka say na ne kasa nyina ene se wopem so otumfo say to ababi o na ni so ade hu se wobema nwomesua papatumi afantoma pabi e de frenti ene na education foundation no aya watie no wode boapa memebunu be se aduonunum womo ba benya kwanya e wosukubunu anase adamtam suku mechete sheri na wose first no na free SHS no maye no na free SHS time no na nya maye no na chese nkoda no be konto aso suku a e na no wode ma wo nom na adodan kwa kufu ado free SHS ba ye wankase no nti wo twam e no wapagya mu e de akwa akogina se ene na tasheri enso munye na monkone kwa eno na nkoda aduonu no mu wode afutuo de ma wo so ma nwomasuani ya wo no papa wakwanya kase a wonum enyan na atumi aboa ama sedi wo nyina ehwe kwan so obetumi asua nwoma na ede animonyam hye ede abre asanteman no abamu sa pepepe yentie eye oheneba professor boachie jei wo ahene otumfo hia hene nwa so omani so sedi wonani so na so ye beye it is scholarships e dey ma mofre abani ni nyina aka ho bi se mofra betimi asua de we dey nam se free HS ba yenti e dey akoto suapon kese adisua ho omo musua science ni technology ni mathematics ni engineering any law any business in the person ebo omo is in fear na ni fear num dey pi be wi aba be kan ho abeboa mi aye se adwumadi aye enti samo mutie mabakosem no enye brebro na mi ne badru ase adwuma kese ene ahoden so bo modene na usua de na afi so o ma woni so bre na wo hwe ho so yie se wo fa nkonkoto boni bia mu so ya baba wa obehwe ho so yie wo ya branti abehwe ho so yie wo fa asembra metu fie na se obusuafo entem mo bia ni yawo na abe mo ni akọ adesua de ediche etire na yakobon de ama won wa wo dia uye ni ya wa wo dia wa nyi ni ya wa wo dia ne mapi owi ase a odi sika na ekwa akoto enso adesua de eda otiri mo nto otiri ye no obi so wasene na otiri ma be so ekokosua de wo so apon mu to se de ye mamo ya saa ne ye maame saa so na osamo so mo ye itimutum bomodine na mo yire mo husua de mo wi ni mo ase a da achim so betima ba be ni pa ma ba be boan amiebu omen se ni asante hene edi ese na so se obema asanteman ayekese na gana ma enso ayekese enti yimina ye hwemonim so mo ba be kan ho enche bia tinyame aduma mo miempemre ne enso koda otumfo ase koso ono no ama we nyina ayeyi ba beduru na ayenti ene meti ha meka ne ho asem kiremu yi ti nyina be kwa koda na se na ya mani tini nkwanso na obomo ya so ya bomo na se emle ni mu ase na adwuma di odi ahye yensa no ye nyina ebetimi aye kopim emra tuara mpo be frere betu ne sa frere ye nyina wey a board chairman edema otumfo foundation na wo wie ye mo Fred onunum a putoka sam ye beka say brilliant but needy won mu ade na nso afie nyi ya wo menya saa ekwan wo mo che wo mani so edema wo pem so eni na na hia hene sa hye boss se akwan a wo menya yi wo mo toto na sekora wo mbeyire kokko akosuku ama santeman ede wonum atu wonum ho ma nyina yewura sante hene His Royal Majesty Otumfo say to Ototumienu. Sunday Aseda Edema Otumfo Hiahine. Our year board chairman Emma Otumfo say to the second foundation. Che Nana Professor Heneba Boachie Eje Wahina Ototumienu. Say Eduma Pa then anonymous father to almost ne the omo no the boa papa party to any ani etidi boya na sika after na ahode ne ho boa ama ye wogidie se ebeduru baabi no yensu betima be yempanipa e wo Ghana na foundation modern Washington oh the American say nyame show mo pi because land that so ni ho na nyame na mo so na isi am so show mo se me koyi ma akoyere mo ho ma sua de na da chi ba be ni papa boa Ghana man
Piao mebunu eduonu enum ya otumfo foundation mu scholarship no wanya mu akwanya ekosuku bunu anase adantam suku Abrantie Razak Wampa youth organizer ewo ND Samanyo kun wo so me baton pesu aso asante mantem hasei ne ho asam ye de ka kyerɛkyerɛ mu de akyerɛ mu dada sɛ ne oyɛ nam so ma prosifo tu hu na wo pɛ no ampani ampa ne nuane ampa Central District Command Police no omunsa ka Abrantie Razak Wampa na enne sabre ye kasa Abrantie oda so wo makache sesi a ya kyerɛ sɛ nkra no hwehwɛmu no kyerɛ sɛ nyame yɛ adomo bi etena kora no obepiem ewo asɛmdi bia ne nyina kyerɛ sɛ nsɛm no ɔkeka no ɛyade sɛ ebokuru ɛmfa nkwa ɛne anigye ɛmrɛ odasani bia wɔ atiasefo asase mu ɛmrɛ nim ni ɛdema yenua bɛma Razak Wampa ɛyɛ Evans Amankwa ɛne ndi nkɔma akra. The police issue their statement in relation to the arrest of our youth organizer for Swami constituency. Yesterday, we went to the police command, had a discussion with the police commander and told him that unfortunately, our youth organizer, Kwampa Razak Avolia, was not in town. And today, we will bring him to them. True to our words, today, as counsel for Mr. Razak Kwampa, together with the national organizer of NDC, Honorable Joseph Yamin, the national deputy secretary, Mr. Mustafa Mandi, and all the national executive, regional executives in Ashanti region, together we came, I can't mention all the names, together we came to the regional police command, but we were told that the case is being handled at Sofulai as we are here. So his statement has been taken, and caution statement and charge statement has also been taken. They charged him with offensive conduct, and were to go to court. But unfortunately, after the statement, we realized that time has far been spent, so we agreed to go to court tomorrow. I must say and commend the regional police command and the Sofulai police service. They have put up a very good professional conduct. We must commend them. I'm not speaking as a politician, I'm speaking as a lawyer. We believe that those things that has been said by people are equally culpable. So if they are arresting anybody coming from NDC, then they should as well take steps to arrest people who are also from the NPP, so that the issue of selective justice will not happen in this country. We would cooperate with the law. We are not perturbed about the detention of our brother here. No, he will be in South till tomorrow. He's not worried. We want to convey this message to our numerous supporters, NDC people in Ashanti region, that our brother, the youth organizer for Swami constituency, is in high spirits. In fact, he is rather encouraging us that we should leave him to be here. We Evans Amankwa wayemranim ni edema Abrantie Razak Wampa na enuachi National Youth Organizer edema NDC Amanyokun Joseph Yamin ono so asem are not in any way going to be intimidated by the police and the arrest. You see us masked up here. We'll be coming any time the police takes an action. But what we're expecting them to do is to extend equal measure to the MPP. They arrested, okay, we brought him because they intercepted a viral video. As I speak on my phone, I have 4 viral videos that will go viral any moment from now, from the MPP side. We're expecting the IGP to issue a statement for the arrest of these MPP individuals. Yes. We're expecting it from tomorrow. If they can go after NDC people because they have intercepted viral videos, then they should be prepared to pick the MPP before we make a statement. But I'm very sure that tomorrow the court will have no powers to detain our brother because the court deals with precedents. Kennedy Japan made a statement some time back and declared war in this country. The court said he had no locus, even a member of parliament, somebody who is vying to be a flag bearer of a political party. If the court says he has no locus, how much more a constituency youth organizer?
And I thought that the police could stand on this and caution our brother and advise him. It is not always that the police should be arresting. The police is also there to educate and also to advise. But here they took a stand, and I don't know why they want to do selective justice here. We will cooperate, but we want to assure them that we are not going to be intimidated. Yes. What is our right will be our right. Yes. We are going to do it. So wait for tomorrow. I'm very sure that we'll go to court and the court will grant him bail. What will be your speakers we are speaking? They pick it from our side. What we are saying is what they should be saying. Abusia ene ya etwagu ye national organizer edema NDC amanyonko no mfancha me kaka say national youth organizer enye national youth organizer ne national organizer edema NDC amanyonko no Ewura Joseph Yami ana yete ne nkan na fira no pabre ne mu abeka sabre yi ye nua be ma ba wa bedu edi asem na chia ba wa majoy mejuso na pomote sen nyame adom me ho odene ye da nyame ase wo kɔ hɔ no e de na waboaboa no wadama Zia meno kase no me wo Central District Police Command na so ye se wo begiri ha se ne awia no NDC amanyoko na teacher for etumi ebegu ha bebrea ni na efa raza kwampa ne chia ya che no eho no zia meno kase de wo ba wo mu nyina afiri ha manaka ebusuafo be se enan ekɔ num so pe enne wo ha meno kase no opan kase da so e wo police for akachi a omo hwɛ nimu se chena ombetumi aye ahombobo anaja omode na akokos na mede masoto kom kakra mahunu se sisi ano de abusuafo omba no ma bisa penkase ense bia sisi no ede na wuhia bibia naja ya pa kofa be no na ekoso ha sisi anso de metumi aka se asumwie wa ha na mesan de masoto kom biem masa te se sisi ade commander regional police command na fe in some kind na ifrisro na abaha bisan say aha na Razak Kwampai owa zia no omohwe na omode na akokot nyambo akina nti se wo beduru ha de a notumi akase bibia wa sundie mu a pankase de no kase o police fo aso esie ya me no kase ina busuan no so de nipa be se numu so ewo station ko ni mu ejo omo twen se ja se bibi be hi omo de hye na ja omo de abre no nti bibi boni bia nyansi ha metumi aka se ye ni di ne ekoso a nyina achi ewiadom do do no a ebe chere ka wa ha nyina omu nyina me no ka se de omu nyina afiri ha egu police station anim what se de ye hwe sesia no eye party no chitafo na ebe jam no se won kodam anase bia omu be ja no sa prosifo hu no mobo na omu yi no ebi si ade se na ewia be mu no a omo che no de na ye party na chitafo no jo omo ne ba omo tre se eja police for abechi no omu nya no mo no nko a ema nje ne omo nso obeba no ma beja na hu se eja omo do no pa wi no na je wo so omo no omo ko mu achi na eja busuafo no so obomode na omo toa ne aka no so se ne ebe ya nyambo ochina no se akonya ba so omo de ne kokoto a omo besan hyi omo ewo ho nti isi ade party na chitafo de omo beja no keke sisi ade omu nyina akọ aka eye abusua ketuwa bi na wa ha omo hwe animu ze omo ebe chiro omo de hye ne re kakra kopem se ade ebe chi bawa ebra wo koduru ho no na abrante Razak Kwampai na wo ho ana no be na kotu mansa na wo duru ho ni du haidie no mo de na kotu wa hu no wo na hu no bat me simpempre am no ka se de abusua ni bi akọ bisa na asem omo bisa ne so obehia bibi ana ama abrante na aka so zia de ohia he ntina se ampani ampa abrante ne ewo ho a omo no ene ne edi sawoso yada se yenu be ma ba wa bedu ana yete ne nkan yada so a ye gina manyosam ene hu nsensemu ba bia da nyoye ukopie mu wo enchenso a ene pipi amanyokuo ejadam sei yada konsuensi abatuo bi esese koso meburudu na bi agura gina se kinkren senya de ombe makwan ama abatuo na koso eno wo Western North ementam no emu na saa emamu we ya na semrante kwai wo mudin ne kwabena anadini kwasifobi Isaac Wapon, Stephen Coffee, Isaac Mensa, Kwame Amofa, Echampon Enes, Prosper Hato,
Hadi Kodie, Ayate Tete, Kwasiminta, Dominic Akapo, Odum Boche, Ena Emmanuel Ahin Owusu, Yachiri Wanum, Ningina ne se, Wobako crowd yechese, Wama Yabetu Yasua baby tinifie or Babesio, Akotwash and Swako Popo, and Niswatre, and when a nam swama, a prosifo aso wamo pechiri, Sikaba Babura, Wano, and I would try infonim. Eto yen krabo enso edifri no ha edebre yen ye de betu bi ada si ebenya no no aboyemu sen na akosie sabre ya ma mu bedi ana wo mu so da so gina mu sabela ba ede na ekoso asem na akosi sen ye pusu ahoma no si ebenya enua ba ma sikaba babura yenya no a yede ne bebre mo kwabra to aso e kon kramantam no mu ya ma menom ne ye papa no mu won kakra eda ho esu e ka kira ban ne se osre wo mu ada abanu nti o musu frɛ no na kyerɛ sɛ ɛha twen efiri sɛ sɛ de ne masikeka kɔ no emu ɔya pa ɛde ma wɔ mo na ɛnɛ ne nansa ɛna yɛ papa nom ɛbɔ apro sɛ ɔkɔ no akɔhɛ sɛ kwan pɔ bɛfa so a wɔn nsa betumi aka wɔn sika ya wɔkɔ atena hwɛ sika sɛ mo nsɛm so wɔkɔduru ya emu a wɔn bɛka saa bere ne mu nsɛm na akɔ yɛ bebree na ɛnɛ ne nansa yi yɛntie deɛ kɔ so. As the quotation, I don't have the quotation. Let my people go. That's all that I will tell the president and the minister of finance. That let my people go. They cannot do what we want them to do. If you have left the able-bodied people to go by saying that I'm protecting your pension life and therefore I won't touch this so that when you go home you don't suffer. It doesn't make sense to me that you say, as for those who are there, they should suffer. Why would you do that? If you are protecting the unborn child, do you push the child that you have already given birth to the gutter so that he dies? So it's the morality of it is very weak. That people who are yet to come on pensions, you know, when they come on pensions, they will suffer when you put their money under this program. And you don't know the people who are already on pension. If you put their money there, they will suffer. Somebody should just give me that answer. You need to stay here until the minister heeds to our plight. We are pensioners. We don't work. He said he has given us 15% and then extended the period for another 5 years. For some people, their bonds are maturing just next year. Already we're in a very volatile and uncertain environment. He's paying treasury bills close to 40%. We are just even getting 19, 20, 21%. And even with that, your intention is to extend this for further. It won't work for us. We don't work. This is all we depend on. For some of us, we don't even have T-bills. All we have is this. So what we need him to do is to just heed to our request and take us out. Our understanding is that whether he includes that or take us out, he will probably reach his target. So just take us out and let us have what we are asking. Much as we are in a pension regime, we still have children going to school. That you should take note of. We are also taking care of our medical bills. We are still taking care of everything that we need to. Prices have gone up. Is that not a way of contributing? We haven't stopped paying taxes in our private lives. So why would you want to continue touching this? I mean, I've worked for over 30 years. I've contributed. So what is due me have been put in there, and you want to touch that one as well? I mean, I think the government can be that considerate and will be in a position to assist us. And the government should also look at cutting down on its expenditure. I don't know why they don't want to. Quite recently, various appointments have been made. And what does that mean? A minister of finance has been appointed at the Jubilee House. What does that mean? Wei Dr. Edu Entry. Ya papa no mu a omade akoto ho no mu a ban ne pama o mu akoye kadan. Oro ne kasa efredom edema wo mo. Ye to akase bone so ede amamo Sompa 93.1 FM suni anwumre no sia kase bo adehye ene yesi nkonwa asabre de ye biebie mu ebibi mu enso ede mamoi se tiefo be hye so akaya enche kora ene beto dwase ye nua brante bi wanya mfinhye aduasa mieno ya e friend se Shadrack Alo ya ne nua ba ne Ghana nwumtuni a woto nyame ho nyame friend se eye perpetua didie ye nua ba men ye kokoche no West Hills Mall obinim de kokosi ye wone aprosifo konya banta kakra enu mu fa kowu
ya chesa koye deja yɛda so de yɛ apolisifoɔ de nhwehwɛmu no aba sɛ ɛberɛ a wɔkɔpaapa yɛ mu no wɔhu ne sɛ ɛberɛ a wɔsɔ aberanteɛ no mu ɛwɔ West Hills Mall hɔ no wɔmene biribi a ne yɛde polythene bag tuntum akyekyerɛ sɛ ɛnoɔm kɔhwɛ mu no ɛyɛ wii ɛne ɔmene yɛ no ne kɔtwɛ ku ne mini mu a ɛtumi kɔfa a wɔwuo yi ɛbaayɛ na asɛm yi na Ghanafoɔ bebree ayɛ adwene no mu kɛsene nanso polisifoɔ sɛ ɛberɛ a wɔdi nsawɔsoɔ no nyinaa no ɛnya deɛ a wɔn mu yi abusua anaasɛ obi gyina nkyɛn wɔn mu nyinaa ɛna tu saa anammɔn yi kɔpem sɛ wɔpaapa mu no nyina wieyɛ ti ya na ɛyɛ wɔn nwanwa sɛ Ghanafoɔ atumi ayi ani ato nkyɛn na wɔn ka nsɛm bi ɛte sɛ yi wɔsi nsonsansoe waba akyerɛ de akɔma aban lɔya pani sɛ wɔn nso ɛmfa ne mu ayɛ no ɛmmra na Sompa deɛ suhyɛfa no yɛ ana yɛ mu yɛ nti ɛnɛ yɛne Professor Osei Poku Sampene yɛ a wɔno ɛbɛka sɛ pathologist wawedare akɔdare papapa ɛba de sɛ yɛmpaapa yɛ mu a ɛne ne twetwe nkɔmmɔ ɛna wɔkyerɛ mu sɛ sunsuansoɔ no ɛbaayɛ no deɛ onipa da sɛni biada ni wɔ a wɔte asase so a yɛbɛhunu sɛ woamene saa deɛ no hyɛ omini mu a wobɛnya nkwa to ɔno deɛ deɛ ɔde srɛ busua no ara ne sɛ sunsuansoɔ no wɔn nso anyi ntom na obi biada ni wɔ a ɔpaapa mu yɛ a ɔyɛ professional obeye bibi boni bi abasade afa ho se enye de ohun ye no no a ode ba beto abonten Doctor bi obey autopsy bia na de wona dwum ne se adwuma amayi ye wo chance se onipa no betumi asan de akomo bi fufuro amana hwa ama nti we pathologist na so ye doctor enye so wafa ho se o de me ye ma ye me am ye friends afa ne omega no you can't do that wo wie na se nipa ko nti ase obetumi afa ho wa because body ne dia on ti ase obetumi de abrɛ kodu mensa obetumi de adwo kwaku me no obetumi de abrɛ ya dan so obetumi de ama obi ase hwe obi atutu anu ma ho abɛkyerɛ na no mo tutu hu o se anu ma be ntumi mo idin pa bi so na mo nim anu ma ho adwuma obetumi akyerɛ ma anu ma ebi ahwe anoma ni ti ohwe ne na ahwe ne mo yirazo anoma ekoto ana anoma we anoma ye pense pete those things no doctor no obey autopsy no or ye much aware say we betimi de obi fufuro betimi abehwa ama no enti tanye ma say no ye na to be na nti ase na ye nya because sabu uhwere odofo bi a na circumstances ni be even say obi kwa won yare kwa wuni a yare kwa no wu a enya dia go fa na hundum on nan ensresre obey ya but whatever it is no doctor no ye autopsy no or ya aware say the betimi afre ubia na abehwe say o mehwe mame na the doctor ni make enti ase o hwe na scientist a betimi anya as many independent examiners as possible and there will be no and I dey ba fuzu kwa say wo family no a wo be gina ye mamu gina ho ye twa photo ye bibia anti only the end pen say wo twa photo na photo no bo ne nam social media ne sa ne nipa ko no nipa bia no wagu kura no even ye no ko chef from kura no a ni dignity ne respect the man ntina obi wu a ye nko gina so dey say papa we ya na ma me no nipa bonini no ye dignity man ni say me na say the ko to abonti a ntina ya na ye ma nkofo twa photo no be no ye be regulated no homo mbitwa e bia police photographer ana family no ne anya nipa bia odi ne hu ni kakra so wotwa ne ama ne won se mo mfa e ma photo ni nko ba bia those things no e wo ho enti family no wo every opportunity every chance say on betimi afa body no akobe before say asem a ye kan ye ne ye nti ase mo hwehwe maye na nipa ko na hwehwe o hwem na on fi say the doctor for ne kan nyesa e sa so a atro say nyesa nso so obetro na bia se court ne ba wa ko gina na ye mi nu nya bu nko me hu sei wo so wa hu wo me hu sei wo so wa ante ne sa ne na etika bu mu na judge no de ne nim dia kakra no nim wo embremu no de abu fa na so de abibe we a renowned pathologist Professor Opoku Sampene wo yobi a wo papa emu bosomi we aya bosomi a yayi dia si ho eye odo nti ba ne se na kyesa adofo no mo hyehyia ewo manhia kofa adwen ne hyehyia mu a ba ne sa no kyese obia nanim na empanisa nsuo beto aya mframa di kanti saa bosomi we ya adofo da no ano ye woda bi wo ho no mo yayi asi ho a eye 7th February bia e friend say Rose Day na ushia obema no nimemu te sen ukọ no sen star be na ukọ no Ghana for mema bi kasa papa na ebra yedua be ma ba wa bedo te se monten so na one Ghana for bi di nkomo no busam se sa da we mokai wiase nyina na yesi ho na unim se ye de ade kura me should be like me ya me hu bonse ebi mu pie bonse bo am kra party bi ase no obehwa na wakoto ewo ne girl ni mo se medo will you marry me bonse na eniji aba me hu bi bat me ebi ntumoro abomuda so obi a propose a me e di gift bi ana ka wa bi no
ebi nsi saada ebi nsi da de obi am propose bisa de na me so menye bisa de nti American say nyan say ye bibifuo ya ye wo sisemwe se oba eko propose ama be ma no eye ensem bebre ye be ma ne din bebre no ye kushini anase wo ye de make na esa moti aso edwamanfo a okose be ma penka me de nka me hu ne se be ma oba beko oba so betimi enyina obi a propose a eyeyie se matena ma twa na be ma kro no propose na me feel say me wo feel ma be ma we say be ma we die me chocho mutwa eye se me ko forward na me propose we na wo accept a fine wo accept a maka me feeling awie nti no de proposing the ebo fe man me you be atimi popo ka month we adofo ebusume we die ka say ya ye gie hu di say your relationship e fu say we ye dry ne net wo de nka o propose an ka efe mostly no ya na ye hu bi obi wo ho a me won worry no but at the moment on any pan be wo no na wo call hospital wa ko yi no kra no efe on ne nanfofo that moment no timi propose ma de ne ye fe pa mo say yes ade we sen ke to wa if we meet will be na he na se ni pan no we ni gene ho we he ni living na sitting ne ndante ma he is the right person for your life and who say oh nipa obebo amintin I have to propose na me ne ntina I mean, say, oh, catch you be so when in home. And I say, we know be or share or be na or day to name say, or your who can or your partner. Abusia wei ayen samua Ghana fo bi ente ase ene se de osi ne ma no wode ma yen ye kwa atoye mantemu na ye ne enua ba ma sikaba babura akwotwetwe enkomo hello sikaba hello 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 Emmanuel Abusiafo yem to akase bono eso Bunumantemu Regional Vice Chairman Adema Ghana Private Road Transport Union Orajeses Kwame Frimpong de futuo de akwama drafo so mo hwe ye papa so de mreche wo mo nsam toto sentuade mu no na mra bia ni wa ye de ama wo no so mo nye saa woni enuanom so mpaso nwan na twetwe nkoma wo de asem tu wo no anim wo se ye no kre se fam go bo no ya pejam kakra de nanso ya ma wo no kwa bia se wo mo anfa mra nhye nsem na wo mo toto eye sentuade no emu enu nti so obi ya saa kwa kwafro kai na bodada ye tua no wo so de bi ka ho a bomoden a so be yimpanifo nso asutire na mra bi wo ho a yemfa ententam no Justice Kwame Frimpong GPRT loro fe ye tu se ya to fu enu na ansane ye beto loro fe mu de se abana my percentage ana GPRT ana se transport organizations na shia adi percentage bi aba se bia emfani aduma asat na mo bi ni bosa na nura information ni ayi se raba fu bi no ti se ofi dropo besumai taxes my influence fair more instead of 30 cents no 35 instead of 35 we be 40 or my goes sa na no more fresh to me yes GPR to any two can say in yam fa new fair bia ma to so ye passenger let driver na say ya to lorry fair ma obwa na say your no na click no dey josa to me tua so tua dey na e wa o ni mo ngudina ba bi say GPRT for and not to lord of the or non governor so what an influence at to lord of no cast what new brass percentage ni bay and we did swap what did you new fair I don't know yes yeah you shall new fair yeah and yet adia to that no na me to any animal so mun yes I begin Bono Regional Vice Chairman Adema Ghana Private Road Transport Union Justice Kwame Frimpong what your footso ediama ashenkafo a wo Bunumantam krotam sunwem ye ko ahoma no so na ye ne kofarba edema United Progressive Party owura kwasi ade odike adi nkomo kyerese ono de wo hu dadaada na eye de asamua
Ura kwasi ma adwoe. Yania. Na wapom te sɛn? Onyame adaru ma ne mpa ebo me ye pa. Na mo so e. Nyame adom bibia bɔkɔ. Ode nyame ase. Wo kyerɛ sɛ aban no nhyehyɛeɛ no a wɔde ba sɛ bɛyɛ agya Ghana fo betimi aboa no aso yɛ mu kakra wadan han mu ni ade no. Wo de wo hwɛ da hu nneɛma bia papa. Wada no mepɛ sɛ yɛte wo nkɔmɔ na se yie. Yo, minua me da ase. Dedi kan point of correction. The United Progressive Party leader being Saday the union government and Kaboma buying and Yadeba 2024 election. They say when why mo na aka bomu yi? Independent candidates. We don't believe in partisan politics because I don't know Abrofondia Bedada before ama yemu acha krono ne kekasa ene sa de ma ni brani anwoya abeto Ghana for so enu ntino ya transfer yemu enu say politics e dey party democracy I dey party dey no e say o man e ma Abrofonya kwan e be dictate e be sesa e dey na ko it bless him no me no be kasa na ma chichirim say there won't tell you editor or the modus of operandi how our union government yet say the quite for support be impeding for young for party and ebe you know na yes say ebe bo Ghana and African na kan bom na abrofo asisi on fair trade practice and na ma be bra ma e bi ma ka chi mo be se benya economic freedom no o sonfo nyame ayi madom ma yan hihye kese a ye beto abai all right at yemfa pa yanhwɛ omampani na nado danko akufo ado ne nsɛm a wɔde aba ne nhyehyɛ ya wɔ so wɔde bɛsɔ Ghana fo mu kakra na wo se wo de wo hu ne ma ye wadaroma bɛyɛ nkɔmɔ ye wa kra kwan ma wie de yo abra you people ko 2020 election no ya manifesto ne wo you koye ho aduma wo check etchim the friend rent to own housing scheme as a challenge say Ghana ni dia benya ono ani fi atrem wa abra ska ka di twa skama efiewura no what about tete oka wa abra efie na ya odia ejeka rent ya betua no bosome say 500 Ghana ye ben share ya wo betua dia for 30 years but what you feel as landlord eya wa awodia yare na kwano edim dika akoboro a omudo so be ha da ma enkofo mo tua da na minia we asama ento aso housing deficit Ghana is over 2.7 million households and a deficit do mani nipa nya ba bi na and na ba asement bo akodo it is a waban wanya ba bia manipa na wo so wan ne nkosi dan no na wa mo biska kwa han abi na kuko ne ba o mianom aso mo election pedipa mi ato aba ma ye eti afa bibi ko da ade a enye sustainable anu kwa na kufu ado wone NDC for policy so mo di ba nyina dodo na enye sustainable na o mo di abese Ghana ska mo ko sa ho na ko mi kan ho asem se ma ade na wo ye 84 billion ya spend so far wo na po esi factors bebra o make lifelong this employment one tiase o ma shiska no be se le ko un pe o ke sa do mu ye nyomo kwa election enti me wura wo de ke seven fa ne se wo se sie na wo ye o mampani se sie ase de wa hunu se na na do nse se ye nya de a ebeboa na be feel be si fom no sen pa na nwumere wanya akwanya nka obetu na ado danko akufo ado fo se papa wada wroma waka enka achi fa ha sei ne si ha na beboa ye di ka no ba go si pa wunya do be ki de obeda ni bi fra me no anso ni isa di we bomb aba uma na exercise aba na ye di ma okaka I can't champion blessed memory
mekae so Bokrom estate, Sapase estate, Atonsu estate, many of them and a champion is here. Sabano, no, you need to cram now 11 cities. Bokrom estate, now estate near 11 cities, near the permanent. About there, and responsibility with baby Adam. Now, Quaban, the baby Adam. And she said, by the would be produced a house. Ama house na bebu na nipa bebre atrem uko bibia mutumi atichi ku mu na obi anya nkote ni e pacho se di ba enko occupy house so no it is about dan there is no way I said here what about the some president senate sikana and the upper for the sabo say man ye dey can you start the video public works service and PWD, Public Works Department, any state house, no musician dying, and my buying. If you have a private, and that's right. Papa, you can say the year rent to own housing scheme. You're back where you this can is get down. Now, for more hand, if you have what you have said, the bench says, if you after 5 years of your contribution to state, we are returning to a house. You are located in a now accumulated contribution. Yeah, they are mortgage amount. They are advance amount. Yeah, the data amount the top up now. We be clear that in Canary. Eh, Musume deductions are a better to check out come if you will be no. Now, yeah, the two, but put it down my audio. Open bra tete bit better carry na if you can't tell me be about yo owura wodi kena obi nso ye ne se pam no twa no eno ane mache no aban de obeya ne se mama buru na dwumanye no ono a betumi atu ne botoma haidan ne biem fa se da ne bosite eno nso wo kan se ne yemfa nkomo nsi ha sei na se skaro mo de ma no woni aduma na ko di se mfa haidan ma ebere no twe ana yiti mon eti wo mo mata gati wo mo ye ma enye obi ana wo ebe ma dan ebe ma ska dan wa bra wunya wo mo income earners ana sa program na gati wo eti wa wunya aduma de ana kufu ado o mfiu onso so ya o makatua no so fa sika korabia yesa na we nya sabe de wo ya kasa bi obi si edidi abayatem nipa ko na egu abonto mu nya adwuma nyero onwene ho o bank kan nipa da bontene no o mo buru over 600,000 edu adwene na do kan hia ya bobo tent ni nipa ho no ebi ba ko school ba se di fie talk from point da ko mo pa mo cameras na mo na kan hia akra na mo me say there after shops na porn yo so do me say aye me ba fofo no ya that's it etu we babu na se omo discover there ebra ya bekoto abase ADP ekuo LDC ekuo na me de ekuo no a ene na se be wa ojide esan se omi ebi obi ani ani so de hu a o de befo aga ya that's it owura kwasi ade odike ana yetene nkan United Progressive Party amonyokwem na odi akote wo nsam a odi amaye eno no na sabre die wo ma bia ni so ade hu ni se wonam sanu dwuma so ebe wo man no atumi apagya enam so magana ben sabre die wasi ginaye sensa no dwuma so obebo hu dawuro ama aya akono memebunu dodo no ade hu awuram ni senti officer in charge the National Vocational Training Institute Beche Municipal Assembly no wa hafomantam nom ora Eric Otu de futuo de akwama mebunu a wo musua adwuma nyina se wo musua adwuma no wie pe wo mamoden ase NVTI nsohwe ne so wo beba be ye bie na wanye mu so abodi krata wo se no boa e ma wo madwe mu bie papa na fe upia bonte se wo be pa adwuma nso aya ya ne no enye de kura emfa ma wo se NVTI abodi krata certificate no ewia se ama nyina dan so yaje atum etiemu ayedu ya ekurawa etimi bo ye papa
yɛn a yɛkɔ school yi wokɔ school a wo acquire knowledge na woanya certificate nti sɛ wopɛ adwuma ayɛ a certificate no kura wo no ɛno na ɛde pɛ adwuma ɛde ama wo saa nso na yɛhwɛ ɔmo a moyɛ nsano adwuma nso a ɛyɛ sɛ at the end of 3 years na wowɔ asua adwuma no awie no ɛyɛ sɛ wonya certificate bi a na abɔdin krataa a ɛkyerɛ sɛ ampa woasua adwuma awie sɛ mewɔ institution bi na mbɛfa wɔ sɛ bi a bɛyɛ ma adwuma ma me a wone certificate a ɛbɛyɛ den sɛ mɛyɛ dɛ mɛfa mo wabɛyɛ ma adwuma ɛde ama me nti MBTI no yɛ exams a yɛregister ma ɔmo a moyɛ nsano adwuma a obi anya 2 years ɛkɔ 3 years a wobɛpɔn no ho at the end of the day no ɛsɛ wonya certificate a ɛbɛkyerɛ sɛ ampa 3 years na woroli wo ho ɛwɔ adwuma mu no wonya certificate a ɛkyerɛ sɛ ampa wotumi yɛ dɛ ayɛ adwuma apɔn wo ho no ma a wotumi yɛ dɛ yɛfa wo sɛ yɛ adwuma a wobɛtumi ayɛ MBTI set no ɛyɛ recognized certificate a nationwide even wokɔ foreign country akɔyɛ adwuma a na woyɛ nsano obi a wɔsua nsano adwuma a ɛyɛ that certificate na ɛrecognize wo sɛ ampa woayɛ adwuma wo yɛ dɛ apɔn na wowie yɛ pɛ no ra NS Bosompim Kisi ya ono head of the department Edema Business Advisory Center ya no water no South Municipal Assembly wono so de bi kan say wo maso ye no wo mo so e wasudie papa say ye nuanom a wo beye ensori obema wonom teteye bibibia de fa wonom abodin krata no ho wo de bema wonom sika fam ni nyina ne say wo boa ma wo manya nimdie wo de okosua ye no ho aban mu no ya sadeɛ sɛ yɛbɛyɛ saa de because yɛwi a yɛsan de data ɛkɔ national ɛma ɔmo record saa de ma nyinaa because yɛhwɛ ade nyinaa yɛsan so bibi yɛfɛ no capacity building financial literacy sɛ bɛyɛ ɔmo behu sɛ ɔmo bɛtoto ɔmo sikasɛm na ɔmotumi engyina ɔmo na so eti no MBTI na yɛyɛ no ɛnyɛ sɛ sɛbi yɛgye association fo no mo adwuma afiri ɔmo nsɛm ɛnyɛ sɛ master fo yɛne ɔmo pre nkwala no ho daabi mimi training akwala bia ɔmo ne training ɔmo but asɛdeɛ aban ama yɛsa so die no sɛ yɛhwɛ sɛ saa afɔ no nyinaa no ɔmo afa saa tete yɛ wei saa MBTI certificate wei no ɛyɛ international certificate ɛnyɛ limited to Ghana ase wokɔ baabi biara na wo use certificate wei utumi ɛde yɛ adwuma yɛdwuma die no ne fapem no ɔwɔ MBTI mu no sɛ yɛbɛboa ama ankora nsa no dwumafoɔ no mu suasua anima ɔmo yi no ɔmo nso ɛbɛnya certificate a ɛbɛtumi aboa because yɛdwuma die no bi hɔ no ma yɛhia some of those certificates ase de tumi aboa wo woni bi a ɛbɛyɛ den because woni certification a ɛho asɛm ka na ɛden yɛso no yɛde nkrataa ɛne yɛ adwuma. Ora NS Bosompim Kisi wa head of department Business Advisory Center Tano South Municipal Assembly. Ye boshi na yakota ki abasisi a ye ko na yakodi nkoma fa ye nua bema Christian Atutwa Sam ho. Abrante ne ho asem wo musa de osun ya na wosun na ni wa nanso bia esun ni sun a na wosun kire se ade aye no pa. Ghana ni abrante Christian Atutwa Sam esi aka de ma Hatay Haspo e wo take abrochimemu. Sadi asase wo so no siasi no emu nsama koye bebre bisi ehu no awia na yedi nkomo anwumre nkɔhwɛ de asi akirɛ Kobe Jones e wo honom Kobe J maadwoe abusafo ya mu di achi ene anwumre e wo Facebook live no so no ho adansedie nyina so ye de ato hɔ sade ɛdan no dwirigu ye ne sade wiemu ɛsesa ye emfuturo ne ade a ekomuo no sɛ yenkɔ Kobe J wo Opani metonka maadwo anwumre ye befa kwenye so na mas watifo ebiom ba etifo masom ewo eye Eastern Abonte so se bi kan mu di nkomo eye 2:00 news no me ye course e de ko eye ba bi ese ko bia Ghana embassy it's me ade in fact there's no evidence to say you're not Christian actually. In fact, Ghana for I will up to your power your misidentity. The Nipana of whom no see then I know one. Because hospitals are not a walk around in Sabi, but go to and call one or more who Christian true. As a now Ghana embassy, I will anchor any consulate I will east. Omunya particular hospital here, some currency at Chuda and out Chuda. In fact, that's not making Yasema. I bottle pa ya bottle aya semu enti se sia no omugusu ya omuyi enipa no mu epie wo ho ebi da so te ase ebi ti ase na de ama ebi ti ase ni se ya wo winter se sia me no ka se ya wo winter snow no enti ekobasa na ama woda no emu onyu enti se what we shebe bi mpo na se heat be bo heat ni makasi Eruna ama yenya abehwemu se nipa dodo na betimi atamase. Wo no so de omo mayi dodo na so afiri mu. Menemo kasa se sie no eye mayor of Istanbul Imam Moro.
ama ɛyɛ cars ɛyɛ mobile cars bi ahodoɔ bɛyɛ 20 akɔ ɛyɛ hatai because ɛsɛ hatai hɔ no ne baabi a ɔma attention na akɔ di kɛsekɛse paa me no kase ɔma ya rescue wɔn no mobile cars ne mu ɛna bi da ebi bɛdidi bɛcharge wɔ wɔ hɔ bɛnya wɔ hɔ no enti ayi kɔbi sɛ ne yɛyɛ te yɛ dama nim sɛ akyɛ sɛ nipa awu no bɛyɛ 8,000 saa nam hɔ nso teɛ opening ɛbɛboro saa figure no the first day kasa me catch them say Turkey a business center nti figures ɛwɔ abɔnten so ɔmo de nyinaa bɛto abɔnten a ɛbɛ scare ɛyɛ ɔmo ba bɛ wura bɛyɛ business ɔmo ba ɛyɛ tourist for tourism as this particular summer ɛbɛ scare dodoɔ naa nti ɔmo mfɛ ne nyinaa ma abɔnten and rescue na ɔmo rescue no sɛ me pa kasa emu bɛyɛ half mpo na ɔmo rescue ɔmo nyɛ no baabi a imagine sɛ dan to aso bi a bɛyɛ 10 na edwira ba bɛ gu Kobi abrante na mahu na no ne atwum nyinaa na wɔ 9 floor hɔ no no ne nchi firi he mahu ba bia wo firi abrante na wo se na ɔne Christian atwutwa sam nyinaa na wɔ 9 floor hɔ no na mahu na wɔn ka ate asefo ho bie mu no ne din no wo se afrɛ ne sɛn wɔ Nigeria ni Hey, asɛm o. Ɔmo nyinaa so na ne wɔ 9 floor hɔ sɛ de ne yɛ tie no. Enti apart from sɛ ɔmo yi saa brantie wei no. Ɛhɔ nom no, ɔmo asan yi nipa bi wɔ hɔ nom biam. Anaasɛ wei nko na ɔmo atima yi no. Wohwɛ sɛ de na yɛ initial report no kyerɛ sɛ na players ni bi ni hɔ na aka atwu ne nuanom kakra bi na wɔ hɔ. Ɛna mahu baako a wawuo. Ɛna atwu nso mu hu no. Ɛhɔ na no mayi obi afiri hɔ biam. Pɛ ɔmo search no. Okay, pɛ ɔmo search no mu dey to be sincere with you. Apart from this onu at the guy or a hata play onya na wo mu no. Ɔmo nya enne ida footballer a ɔka ɛyɛ obi abi apart from that particular case we see ɛyɛ nipa na ɔbɛn achi ɛyɛ ɔmo sporting director no. Ɔno nipa kwa mpa na nka adwene bi a yɛ bɛ fine no. Na ɔmo adwene nyom sɛ Al Dennis ne kwa mpa bɛn on that particular time. Ɔno bom na magwa ko pin so a sɛ do ahwe ne nti sporting director no ya trade there see they are still missing ayehu omo opani sadie Ghana ha say no ye de blocks ene niema kese esi ye dan no ehɔ no mo dan sie no etesen okay but that's the opani how no dan sie no omo fa blocks akese the only thing mo do ayo mo pillars no omo blocks in fact o can be 5 people more asa but adia emu odu eye omo pillars na ya no be na kete na dia ma me ye hu ye edan bi e o take kroma bia no make 95% of buildings ni na musiko form ye di can see underground and sani abepa jadan si ho nti se ebu a eje ko form en ka e ko form ankasa ena ma ya na rescue na edin bia wo ya adwira gusu no adwira gu Kobi na ɛdan no tenten bɛyɛ sɛ ɛtɔ so sɛn ɛyɛ abrosan ɛtɔ so sɛn per report no na ɔmo say ɛyɛ 12 but ɛtɔ so 12 like ɛyɛ mako 12 buildings ɛna atwa 9 floor but per take for build them you see that say bi ɔmo bɛsi akɔfam mienu ana ɔmo bɛsi akɔfam baako na no asa aba bia 13 floor yeah 13 floor yeah enti baabi a na Christian atwu ɔhyɛ no saa build blocks ne saa nade nyina no matimi ayi ne nyina afiri hɔ na moda so gyina hɔ a obani on say when it comes to take your rescue system na yes it no omo measures am dey here because ebiasi o minimum hu the black case ago sa pepe dia ma ya botton eye be ni intimate ayi na wo and I'm gonna for said mo nyinaa so wɔ saa floor hɔnom and I'm ya bottom na ɛyɛ baabi no mo bɔne yɛ no mutimi wura hɔ kɔ yi no anaasɛ ɔmo yiyi no ana ne ho baabi tɛ hɔ on say dia na wo mu ni sɛ ɔmo gu so mo rescue abo baabi abo do akɔ akɔtɔ bia na me no obi pa cho so atemase nti wo yɛ like etim be pie wo so
saa na ya na akɔ akɔyɛ na deɛ wobi sɛ kakra na wɔn sɛ ɔpani ebi a yɛbɔ mpa epɔtɔ wɔn te me ka Kobi asam no emu oya o emu oya pa se ne ye hwɛ no TV so pa na se okra bi da so te ase wo mu ana hye se awurade no ana ne hu hu Kobi ma ye na wase nyame yadom e kyena no pa ye be san ba ho biem why so a mega evidence ene eye de aka bia nti no nyame da se abusuafo ya mudi achi na nwumre wo Facebook live na YouTube no kore nyame anim nie emu ohu na emu oya se okra bi da so hye saa de wom na wote ase a no kure ni na se nyame de ne nkwa ache no na nafuo mienu kura wonidi ye kura no nya asam ketewa o ba bi a wo sekura se bia wo home no se kosen se de ne da wo so wotia mu emma erade na ye bom pa ye se won hwe abranti ado ya wo ye so na won kai abranti ma ye wo sa to renchim nye sa de a emu ya ye hu ya nkosof mame Asamanka se sabre ya hinsam jinam o sabere makantinka atie bisapo bi amani ya woye asamanka se hina ofri akua kran abusua aprade akwamu abusua no mu ena sabre o sabere maduda kwa otoso miensa ene ne de asi ani se wom te ase ni nyina da ne se wom susu se wo sabere ma atie bisakantinka kwan ya wo fa so se ya gazete no ababa ya asamanka se hine no wom gitumu a enyeye emra nimu ni ya wo checha asem nimu sesa gazette ni nyina ye fake etinya de obeje atum sa ntokwasem ahinsem nam so ema samanka se edinwene bebre ya brade hye no nipa wuwu emempuntudwuma kora no ya bo wonom yentie lawyer John enchiremu the call abwakwa ochehene fie the judicial committee omo aka se de ote kondwano sisisia no onye ohene nti we yetwam nti etwa mu no ena ye ba bi si ohene ankasa ene yewura kantinka fobia som ote ate abisa fobia som ene ana ye yes awie ye no omo se omo nti ase omo call court ewo high court ewo kofrebia say court embo de ochehene ankasa ne ho eye ne judicial committee ne kan no ye mbongu if no say right court ne say court ne gitum court no bo masam no buye ana gitum say de o maka no eno ano no o man ti ase ana o masan ko the Eastern Regional Traditional Council ewo ekofodua enti no e ho no so no asam no before say be court ya ko tie asam no ana be ko di asam no ana makasa kotwe asam no e free e ho enti na je say de ya kan wo ochihine fie no eye adwuma na say emran so makwan say court ma judgment ansa say ye ma kwan say kona ko fa wade a ese wo fa mra kwan so na no atwe no chehene osagefo amwatia ofurpani se ane osaberema eduda ko wo he popro wasamanka se ya wasade a kire no enso ewabu akwafie na wo hwe osaberema eye atia bisa pobi no a de wo ye nyina enam emra kwan so nanso abusua pani a ofiri akua kran ya busua aprade akwamu no mu so se asamanka se hene de eno a ene atia bisa esanse wo kokofodua high court ebua kwa nana no matrankonwa ni nyina ekode mo sabere makantinka atia bisapobi amani so ne asamanka tse ya mane ne amamre nyina da waye enti akinyeje bi eni hu time one almost omunya sa gazette na omu ankasa asem ewo regional traditional kind of sample council what they are say asem na omakasa appeal na omakasa aye etia ochihene fie asam na idie no na yentie asam no kra na asam wo court anase mo amode asam akọ appeal a motumi fa akire enya gazette ana gazette wo hwemu a date no a ye din store no bibia no eye wrong date the gazette no so eye wrong ochihene ndedin wo ho but ho no de yempese ebe call because yenyin tum se ochihene na asan yenyin tum because adenan kasa wo ho no fake. Ebusia kupani akwesi asari. Yanken kama jwen chaka kraya modi aba no na yemfa embra na wieye na yenhwesa de monsoso modemode aba Emmanuel atade na yede sase na wose wo hweyen ewo Dubai na monkoso na mommo adwuma edase Polos ewa kaso na ekase na wose American Town kenke house ho a nyame ya adom a hawa kumsen entoaso
na bibia enye fine kane mampane John Dramani Mahama ne yenim no anaasa foforo bi na eba well court ahenkan na kasa na o kire se yenkwenim azeka kroma so wo hwe yen ewo Germany na yenkwoso na yemmo adwuma Zuberu ewo kasoa na o se kasoa zongo ho na o maye nyina yadwo asoafo na yabo mudin ne yabede akirifo nyina no na menya adwuma na bibia enko na se de youth organizer ya owo so ame no kire se democracy na yeye no niema bi wo ho no o se hwe ye de gu akwam yi pa Pedro wa Madina Cruz what yaba na o se wo hwe no watien ewo Kumasi Tano so Kesbe Janshi ho no mo a ono na kasai sanso so na kwanim mame sanso so na kwaten ameya Austin or the abana say Sompa kase no de the best pa Dr. Downblow blame so apɛ usika what the abana all can say was na nado dankwa ekufuado no kwanya anim ne wato ne ma sensere no papa ade be cha de say ahokyere no a ba na eba uhu de ekoso ohun hadwen pa ne de ya ode aba eno no kota henkan wasa de ba biom abusua what the baby be sa no a